Yo, Ghana man adeshimaima. Yede mu nyina mu ase minim se nyankopon nti mu nyina mu hoye. Na wotwe su asedu. Ya ba betran yakonwum. Ene ye ne ya badwafo ye ba bedidi nkomo. Se de mu nim no tetemofra TV, online TV no de tetemofra online TV no. Medical kase ye nipa no ane ye de bebre mu de bia. Ade enye de ye nsoso so wa ha. Yeso a ye bobo hu dawuru soso. Ne senye be se o man so be yi hu akwa am ye nyina ye hu o man no. Be bia ye de na be de ebesi. Nyame nhira Ghana, o nhira mu mpanimfu adwuma yefuo nyina sofo ebo mpaye ta o man ye chi nyina se. Omuso ka ho ana o man edigira brane. Medical cassette timofra enye TV adwuma kwa na ye to dwom ye concert ye sini ye niema bebre business ene bia na nyakopa to won wabusuansem opese ogigi wani eno sa na oba be fire titimofra be ba be bonyum agigi moni kama uwe da mansa komu ide denya uwe ba eba sa titimofra ban timi eba be chichire abusua ere tititi mofra bandie medical aka ye wokumase kwada so ohwimase kwada so ohwimase opposite Tiwa Hospital o hwehwe ya ye number ene go screen so no na mame nsambo bɔ ma wo eye 0257 335 097 0257 335 097 and answer 020 311 78711 020 311 8711 ofra ye beje oso na ye dwumadi a ye di na hayi ye benya ho dene sabi yetimi ato light internet ibia gise oba be so yasene na onso so tie nipa tete mofra so ewode ma ti ebie yaprum uye adwuma ekuo bi nsuo se o tonton anu no de bi se aduane bi na wabie opese ye beto na ede so na nipa hu ba bia wo no fa dadidie na wo ton no hu beboye ne ye mo hu dawuru ne nkyira mansan se aduane ye wa ha ntade ya wo ton ye hya ha boutique ya wo ye ewa ha sabe filling station ya wo ye ewa ha adan no osisi no ewa ha na yenka ni nyina nkyira mansan na bibia ni da yi tete mofra medical aka o US UK Canada Australia Italy Belgium France baby biala wo wabruchi mem Holland no mo ni ade nyina se wo Africa country South Africa wo Kenya baby bia wo Abidjan baby bia wo bia no me say fu ofidie no anase subscribe to Timofra online TV no aha na obeti ensemu a eho kroje ifin bia ni na share ne like ne comment so mai na jumadi intimi mfa ntoma pemfra ye kan se awia ni yenwie se ye betimi abetena da bia adwumakuo bi ene so ya sene etimi ma yetimi di jumadi e de bremu na dwumakuo ene hwan eye BK Chire agrochemicals BK Chire agrochemicals wan hwan wotontonfu ne enuru ewukumase ena ne dosopo wo o hwehwe BK Chire agrochemicals ya fuani chire kumase emrom hona BK Chire agrochemicals wo na wotontonuro no bebri de edigu koko so de edigu atosode so de edigu chese ye de hyiafuo de ye bibia ye de ye kua ye de fuani chire eye BK Chire agrochemicals aso ye ewukumase emrom ye hwe bibi ti se eduro ye kura me ya to ne din se shiakate
share kate obi beka se share kate ne ne de unim se obebere wo ho ate ahasuo akodua koko na akate abesi koko yi so obekọ na koko yi nyini enuru ba bia so ne ya ye ne tuntum yes no ono so wa no bi ni sikanim ne sempo anim enu na bika kire agrochemicals akopesa akate wo mo anu oduro e de aba enu ni ya to ne din se share kate ti wuye koko kwiani so obedua koko mu amwo sahwi achem asante mem zema mem ahafu mem ebunu mem so dua koko die minu ama me papa kopehye akate na aya wo de ahye ukoko no emwa no nyina na uwie ni saa ansana koko no besa gina ne naso abo naso doso no esese wunya aduro bi ayato ne din se dependable ye koko mojeduro uwie digu o tanki mu na de machine espresso a me say koko no beso doso na fama bebri ama obre soso ankoye kwa yato ne din se dependable koko emojeduro edrei yato ne din se strike yakase obi e striker pa football mu a ni hu hia papa obi hu hia nenso obi ahwehwe goal na free striker no ho fi so ho odin tie se opiepie na wura mu a na utimidi goal no eto atenanim gwei eye atosode se odua ntos mako nyadoa bibi biala odua ya atosode strike aboa bia wo se nani ede odina no ka no onfa nka ma mehwe ne nam sa yeso etimi aso doso ebeso doso copper strike ewo bika kire agrochemicals nchen wei maturi din say slim macho ni din ankasa imbak so yedigu atosede so oko bika kire ho ana ba bibiala etonton eye eduro edugu mfuni so nuaba so koko so eburo so oko ho a o se ope bika kire nsa no adwuma ni bi o hwe imbak eye adwuma te se strike na wensu ye savior ye kase obi ye savior na chese yaje nkwa sede yaje nkwa ye yawe yashua etimi beje ye nkwa no oye savior no sa na duro we sotie obeje no baye ni nyina enkwa ye digu bibi biala bedua bia se ye ntos carrot bi na bedua watermelon bi anase cabbage bi enkate nkruma odie savior bedi hu juma edi amount na yenhwe we yato ne di say strike super o strike wie no wa ma agora na ye aye super eno so eye saa se anka bi o tangerine bi na wadua ntosi o mango nkruma mako eno so ye eye adwuma te se de wi mu nyina no eye saa pepepe na yehwe bibi ti se we ya idi ankasa ne adwuma master obi beka na adwuma master de school na master wom na adwuma de ye de nya master adwuma master de se ansa na wo de atosode anase nobaye ne be hye no enei abasai ye dakra ye na ade ko so se kan mu akoye den entimi mwawo